The Odofo ya Dumachina and an Pompon so Cassia Basu Permantemo, Eastern Regional Minister, the Atuga said, also me Biano, or more Aya, or more H. Riasi, Okufudia Bontenso. Upon your Pabia Casa was so a man, Yamra, who was your near was said, and Crofama man show. Wamada Bania Bajana Sad Diana game run Yajitumwa, Edio however. And I'm Rasway, Jenny, or woman Rasway, Fima, this year, well, and Belabaton Persia Sudia Tuga Sagana, ye bra, ye Nemunano, ECG4, Mokahumbi. Don't come here, woman, Sabbath. Dia Tuja 168.5 million Ghana cedis Australia. Asho mari young woman some sort of quarter. A year photocopy and asempo the quarter past questions no. I was a shimu etumikoso. I was for any of Fro Pinwani Akekesi and Yen Sekasia Babia Wubia Nevia Bani Dia Babes Sumwo Asidei Yemfama and you may kui. I am Mizo and a 5G one more tire chick loud internet. Was the fastest internet in the world no and watching the 21st clinic. One more so at Chi, or per drop a pabet me to Kokon Wasi, Narcis Yadian Swayera, a 3 Haba Santa Womanu Pathria Co capsules, Tabeta Clinic in so at your life, pa, and a Dr. Bay, or what Tana so a patapa new site or so Yadin Nata, and no drew and was Shannon Society live. Our Facebook, I have Sompa 93.1 YouTube, I have Sompa TV and watch you know, and something in other song for Penny or Creature Yakogwa Befont interfere so. I have www.sompaonline.com. Or something in Atalbania been working kind. I can count from Betty and Canary Bray a me. Akosia a Jewaka dear Boatin Minimia. Nana Yabo Malibia Boga. And Semi. Yes, I said dear friend Trumum Ran and Wada Ganam Raseja for Kokoji 2 more years watching him. Saman Perin and Nadu Danko Kufoden and Sabashasi Abanababayamra, Nasha se a year Jumano. Says any papi noir and na edecrate Common Perin and Nadu Danko Kufado. Esreno e bunko to Jomonsa Domonsa Yamwa, Omukutan and Chioko Siesre, Mampedin and Nadu Danko Kufado. So, with your Mosreno, Mapacho, when one Yanagin says Amranoa, Nano Yawadam Raspeja Fokoji Tumuno, what an Insequaco Sasia Manamba Yamra, Ababe Yajmo, May Mama, and Neyesu Biku Buni Yonko Bema Tugumwa, Yakwako Chinid Nakako Tumbe Fiemiensa, Emo Basosono, Eden Insako Eskeshi on Yonko Bayasia, Ono Sosia Duana Mantamno, Sebrina Coca, Wadeja de Nakwako Tum, while so bet you are not 10 Tesam Pobensi, Nwako Bohun Deuro, Aquaco Chese, Aquayun Senquania, the Adenoso Sono, Emra, and Ubedia, one Nemukrano, Mcie Innum Nasamra, Weya, Nipa Pinoa, Edin Susiania, Drenchre Basebeya, Mampedin and Adu Danko for the so, when one Fanensa and Shasiano, and a Doctor Justice appear Kubia, Pape Waya software, Esaso Ayamrenim for, one more Ekuche Mra waiting to me, a general Bob Podefa, one waka hu bi we ne say samra we mampani na nadu danko akufo de nsako kwashasia enkofo ha bia mregana enye no kre semra ne mampani akufo do san a abrofo ne sempa no mo nkapre no a wo mo edebre no wo mo emfa mabio ena enye no kre so da se Ghana mampani na nadu danko akufo de nsa ekohye samra we si a ebia ye koko kra ne yenkoto bio ewa bruche ye gold num ene ye japade nyina ombema na boye so wo se obi bio begina ba bia kasa ansem no yensi ne hu mampani wonya akukudro no mfa nensa enhye samra na se na enhyase enya dwuma ewo mayemu Company Nanado, the Okokai. Oh, you'll be a would be in some Hunachia. It undermines your intelligence and your knowledge so much. It's a one way I said you pay for many more and person another part. Now, what way said you pay for Jimmy for because you Nanado Ankasano, you are a very competent lawyer for that matter. You know, that Supreme Court doesn't interpret bills, they interpret law. The first thing. The second thing he said, Nanado is also your mom penny is trying to play smart because of so I chance to pay for you. One hand will be about the Abatatan, and you mentioned I can be not even true. And also can be because I believe your mom penny is a very wise man. He is using some of these things. But Ninyasa also no catching into the I was Zambia party a day. Gambia passed a day, Kenya passed a day, Uganda passed. Uganda crowd is a death sentence. Nigeria passed a day, Chad passed a day. They didn't even talk about the other countries.
Adiana ayomo. Ayomo no adiemo mutimi ye de omu ye is because of say Uhuru Kenyatta asem. It's because the government has sabi some who say so. But we there ya panyi misika tie na busuafo ene to be specific gabi or say bakomo ene de omu ye support normal die. Ene na ma die ne twetwe ne bo. Na obi a ye what do you call this one? So IMF die ne ye omu di bae enipa mienu the minister oye Kramoni John Kuma oye deputy oye Christian in fact oyere apostle won Krahase disciple Jesus disciple worldwide. Now Jesus ni disciples no no mo Jesus ni disciple no kotomami fan shoto sabi amapa from fanchani. Is that what they are trying to tell? Yeah, did a bill to parliament. Yamia dom munia ketwa ayawasante. I was one of those who wrote the bill. I was there every single day writing this bill. I had a parliamentary select committee on legal and constitutional affairs. Yenia Penny, I may do also NIE president Moko, a printing on Nasareda. That time we now John Kumani in Namo, the Minister of Finance, we are Kramoni Mapa. I am behind the scenes and some who wants to social. Attorney General, we are church elder. I am Minister Sanso Blue to social. Now we know can't be behind the scene. If you can see him, I'll to me, I would do what a suppress or Muntina, and I want to make a and here, young people want to talk Nigeria and Uganda and Manoma. Why? Because problem in the man paying any fee. That is it. The Yakurani say, MPP front me sorry say, a penny the bush a good party to you, MPP for about 10 days. A penny the bush a fair party because the one share the beer, I said the bush they see what saying no. You see how the beer and we have no back about Camonia also saw some blue face. So also so I want to name Kasa me share a metro to see as they almost attacking about Miano. But that's me Kasa because me papa or didn't about politics. How you are offering one man try to make me start digitalization. Or no, so soon as said Amzuanti we Dr. Justice Appear Kubi and Yetene ke we mra no man here yadubu achi atenase no ma wiase nyina achi wade achi bia dwumade so or Sompa TV ne Sompa FM so na one no ebo sankomo we na abusua ansa na sankomo we be koso no na wotwe mo so no mampeni na dodan kwa kufodo ne ne kwasibro ne kan say diplomat wo mo ACC wo man anamu Ghana mema se wo no ma hiehia emenkomo pia koso afa samra we ho mampede na dodan kwa kufodo kachiro mo se o my Ghana eyo mane a eba ne kabmami nkabe ene amansan ne na dehye ye yu a edo man na koma so pa na bibia ni ho no mo a ebetwe saade na sense ana se be se saade no o my Ghana so be hwese ya mamre ne amane ene eniema ya mehu ne ye ma me no buchi aso no yenko na yenkonko fani ana se yenkonko se no enti amamre ne amane ena amanfo ye yu ho nsensem so no omde ne nyina be ye adwuma e wo samra we hu se de twentwa na wo so mo twentwen so ba bi akwa pie Supreme Court no wo mo ka wa ho nyina wi a na wo so mo agitumu a wo mehwe no mo tusa na mo no. I'm aware that last week's bipartisan passage by Parliament of the Proper Human Sexual Rights and Ghanaian Family Values Bill on a private member's motion has raised considerable anxiety in certain quarters of the diplomatic community and among some friends of Ghana, that she may be turning her back on her hitherto enviable, long-standing record in human rights observance and attachment to the rule of law. I want to assure you that no such backsliding will be contemplated or occasioned. I think it will serve little purpose to go at this stage into the details of the origin of this proposed law, which is yet to reach my desk. But suffice it to say that I have learned that today a challenge has been mounted in the Supreme Court by a concerned citizen to the constitutionality of the proposed legislation. In the circumstances, it will be as well for all of us to hold our hands and await the decision of the court before any action is taken. The operation of the institutions of the Ghanaian state
will determine the future trajectory of the rule of law and human rights compliance in our country. Abuzia for Reme Dani Ranwane said no man penny and Andrew Danko Kuford in the attending Kaway Mra na one omoma basis or mamma my nemo or Ghana member say yes ya a din commodia for Samra we home and now or the Ghana yes ye dear a boon tia watch him they said the Supreme Court of Abu Baro na Kwakupi de Bequaco Sieno and ye be who some penny in Sabashas so one sign and ye be whom. A February am Rossimo 42 more na Ghana for the show Shassia Eberman Penino so say kana na watch one in tombs and say na watch me no so na was mampanyi na do one sa asha sakrata no wase no say ni nyina enyan koduru ne nchen enam so ama majority leader ya kwamra shebedefia wodi dom kase no animu yero Alexander kwame na fanyoma ken abekiremu se wambasra Ghana fo se ne hyew bo no wahya ase no a eba no kamia se the pressure pa ena eba beto aban no so na we no kora poro se ne ho hye sitie no ya ne mpampi no no samra bi bana se won bagie atuma na sempo abekwa akodi mampanyini nsam amane de nsa ahyase a aya no mhwe se ho foforo wanyina no won betumi di akọ empopane empon kamera sebedwafie enti eno wadwuma na mra sebedwafo no won gusu adaya won mo ye kru kire ho nsam nyina da sane be ya ebetumi akọ akopie mu e wo Ghana mampanyini ensam ento mo sra Ghana fo sa adwobreo ye ma no enya adwuma. That when the bill is passed in Parliament, it has to be first compiled by the drafting department of Parliament. So you know that the bill went through several amendments. It has to be tidied up. And then thereafter, the clerk would have to authenticate it. And after the authentication, the speaker would have to certify. It's when all these are done that the bill is forwarded to the president for his assent. As we speak, as the leader of the House, I can say on good authority that we've not completed the process. So the public needs to know this so that a certain impression is not created out there that Parliament has transmitted the bill to the presidency and all. Nothing has moved to the presidency. In fact, Mr. Speaker is yet to receive the authenticated bill. The clerk to Parliament himself has not yet seen it. The drafting department is still compiling. I have been chasing it myself, and they say it requires some time because a lot of changes were done. And as the leader of the House, I don't have the draft bill, the compiled draft bill. So I just wanted to put this thing in proper perspective for our guidance. When all is done, I believe that you'll be informed. But I repeat that the drafting department of Parliament is still in the process of compiling the bill. And if I say they are compiling the bill, I'm basically saying that they are putting together all the amendments, seeing to do that. Majority leader, yo, my Ghana Mrasabedofie, you Alexander Kwamena Afenyomaki. Amzianfo gusua de mu Mrasabedofie mane game reya Mrasabedofo na kwakọ gia tumu ya ne ehun sunsanso a ewo ede ema omaye Mrasabedwane a owo Mrasabedofie ma de se ewo ningo prampram abato mpesu ya so Sam George na de ebi to so se bebi oman na ba beduru ase obi a epe bibi ede ababefoafo amra no ho se an asomasi ne obentini be ya mama mpeni na nadu danko akufado nsensan mra no woso odwere ho a wonte ase wose nanu asem okokoti yakra ne se bi ne mokeka sese samra no mpeni akufado kokoji tumu a American companies e Ghana nyina eti se Newmont mu a omo egu Ghana mema se etu gold wombese so omo ne nyina akọ talo oil fo a womso so omo te Ghana mema se etu wayere ye fom ngodi akọ adwama so kwa akwakoto no eja duduom na omo ede eje te kakra de abe no omso so ombekọ eno se no omokọ a
Why never cow minimum? Yan so moka, say new month for mo concession. Near Fama Gadam say for a moment to twee. Now ban for a catch of phone cotton utu go no me and saya Jimmy no. And I say be a utu me and Sanya Bajabako. Now buy no Adia to Maka Cotonia. Near Yanesa. Also on what you don't want yes, American companies. If he say Samra went to the moon to win no man number qua. Yanya no munko no minor and yadia ebebobieni. I expect the leaders of our country, the president of our country, to stand shoulder high and tell the American people, you either do business with us on our terms or you can walk. American businesses that operate in Ghana are not in Ghana because of LGBTQ. They're in Ghana because they make a profit. If you're an American business working in Ghana and you turn $100 million in profit every year, if you think that because we are protecting our cultural values and saying no to LGBTQ, you want to lose $100 million in profit, pack up and go. Another company will come into Ghana and do business. Ghana is a fertile ground for business. Look, Africa must begin to assert our rights. We're not puppets and stooges of the West. Look at Uganda. Uganda's economy is not as big as Ghana's economy, but per the Economist Intelligence Unit, the EIU, the 2024 report, Uganda is going to have the 6th fastest growing economy in Africa in 2024. And it's just the sheer hypocrisy of America and the West. We're doing business with Saudi Arabia and doing business with Qatar. Qatar spent $22 billion hosting the World Cup in 2022. 18 billion out of those 22 billion went to American and Western businesses. Qatar buys about $1 billion of military hardware every year from America. The punishment for homosexuality in Qatar is death. Nigeria passed a same-sex marriage bill as far back as 2015. In fact, your bill is more punitive than Ghana's bill. The best economists on Wall Street are Ghanaians and Nigerians. They're not better than us. We sit in the same classroom with them and beat them every day. Academically, intellectually, we're better than them. But it's simply because we've not asserted our rights as Africans, because we want to go for cheap hand-me-downs. And I keep repeating, the IMF and the World Bank are banks. Banks operate by giving loans and making profit of the interest of those loans. So they should not threaten us. I mean, a bank should not be threatening the customer. I was on phone to way NDC Mrasebe Joni or Woman Rasebe Fima this year when go pram about on Pusia so and Crapompementemu Honorable Sam Jata George. Director of Business Operations at Dema Delex Finance, Ayora Joe Jackson, and I watch her Sir Antigil, Embrano Ayara Saman Peninado, Obertumiden and Sa Ashasiano Ghana, Yanun whom you pa. Wasi wena kwa kwa sanamu abonyono ta ho no sa wo te no wante ne yi a ebetumi apaya gu ho nam no ntumi nwe ana se ye gya na sa se ye no anso anya de ebetumi awe nam no ama na yeje enti ne ka no akwa akoye bibie ho wo ka no de akwa akosise so man no ye ka se ye gya tomu a ehwo sikasam wa ga na ebehwere ye no enya no bini ana se mampanyine so de ne nsa ahyase enso so a anhwa na kwasi buroni watwene ho ewo ne yema bi ho aga na ye nsa ebetumi ahwere enam sa ye ntine wo koto de asere o man panyefo se yantena se ne yanwene ho yie pa ne yehwe se aso yesika ne hia ye ana won man no ankasa ankasa se ne ye yamamra ne yamane yete eno ne yadwene ho me tiari ene ei bodumwa Sompa Almost because of the force right now. And that's all that's the Ghana Waka and all the force I knew. But that's what the you to do own. And then we have to be our own. And I'm Ghana and my research will be the last of the world. And then I'm not no for Ghana beyond it by so I do way about the Yamaseno or something by
maybe Charlie, any body don't want. Sompa FM. I was your way director of business operations, the Deluxe Finance, Yera Joe Jackson, na and Komoboy, 1 year Yanama, 1 was Sunyane, Adiachi, Biajumedia, so Nana Kwame Usum Quantabisa, any day. I was a 4 year call man, so sound Komuya, ye call man, so na, yene Reverend Father Matthew, Aquasi Jemfi, Aquakude, and Komo, Ghana, Roman, a software, na, wano, and a president, that woman, or Ghana, a year. Catholic Bishops Conference or no and a president edano na yate se omo ede ensembia babonten sa gay emreya emrase jafona kwa akogya tuma ye watwene yem se mampeni na nado dan kwa kufade ne nsabe kwa akohyase no yate se Ghana Roman asofo no ka kire MPP aban ene MPP amanyuko no se mampeni akufo ado ansan a omo mfa nso mu tirimo se 2024 elections ye beto no December no wo ma we kora ansana yakwa akoto ye ne father ene Reverend Father, Christ has been count away. And so, Majimadi say, oh, yeah. Yeah, me Adam, you're here, and I won't show it. A radiadum, yes, yes, na ye was say Catholic Bishop Conference, Mokrate, say Ghana, ye who see ye quata. And ye who say ye kwa jua. He been more HS man peded in Sakoshe, some mere we yasia, Sikam pimpim, trim pimpimwa, ebe through a mine inside Yasam Ketua, or mine so say yes, ye capre, they say, ye foot one a two a macapre motomano, ya yajida me to sre, ebe so Jesse and fire and Sanko Chassie, na yam pe bintina, cause bruni, soon fia, yam pe bintina. Say, yan depa, movies yan day. We did can you know. Sompa FM. A more parliament, any speaker, or my basso papa. Say, Mrawi, you know, a year, room I sorry, any Christian cancer, any Muslim for any parliament for Binuma. And then a nanum binum the express armor is a private citizens bill and as a say. May they call you not being female and send ye. Now parliament asha no more near my baby now Mondo amongst asha here. The bomb about say no more a yard Ghana for pay ena or iron. A yen so be man kwa na machi mo fa edika na ne se ye mpese suban no enka ya mamre ho enka ya brabo ho se bi mu no mu ye bi kura na enema bi na tichima nti ense se ye mrase sa de no eye nti ye hu se efifiri e bi mu kura se ye nchire ni sukuu mu e bi mu se e bi se ye koge parade e bi mu se ye we ene ye se ye mpe se suban wa ha na bane parliament ahwehwem no mo se ane wo a wo bebo saa brani bi no ye chiwa ye do beto afiase na wo ma ye mra abra saa de no ma saa ye mra bi o se obi ani ho obo saa de hu dawuro no wo kire so ye geni o se wo ye geni obo hu dawuro se wo ko ge parade ana ye nkire no wo sukuu nu na wo ko kire ni sukuu nu ni ye a eno nso e wo sobo a ye de bo asotwe e wo ho ye bo ma baso papa na dia wo bi sa no Ghana fo nyina kwanya ye fa so hye ye mra ene ne mra hye bedwa na ye kenka ye na nipa buru se ha mu nchiche mu be se guson mienu ekwa du wotwe so wo mo etene sa emra yi so a ye de ko na parliament nso so ahwe mu na mse da do mu nyina mpo na o mato sa be atene so se enye emra wo Ghana mam ha se ne ye de ko mampani ho seni ya Ghana mra ekire nti mampani enso na seni ya Ghana mra kire no parliament de ba on na de nsa ehyaase enti ne ebi mo ka se mampani wonya na se obeye no ye de ye nhu bibibia na ye nti bibibia ene ye nhu na de bia so a obetumi aba se mampani won fa na nsa anye den
and Shasie. Ain't ye yet your Chinese yet train? Some penny or dinner side. Now, Ghana for no better, Hamuji Chimugu or Piso Peninsula. Now, a coming caddy. Now, Parliament is so more peninsula. You will not be a man penny to make it should be every account said it be a one finance and Shasie. Maybe a Sophia or Modebema. Nipa for now, or more yes, and dear may. I know, dear, and no, yeah, no cranny here. As if she an idiot. The Betty son of Judge Bikura Oqua. Say a bossimian, so Betty Macan is a bossiman. It didn't because a bossimum. It's an dear Brody, who becomes a subjectivism. A cry ewo. And now, a do crowns now, dear, man, penny Betty Macan say, a dear for Munkugu about if you are to say you or more on Bessayaba. It be a miss, she said. Asopia bi amode mo monfa ensakraye entetiye enkyerɛkyerɛ bi ensane fanka ho sɛ de be yom be fire fiase ho aba no Sompa FM na wo masakra anaze bi kura ye mfo mo nkɔ fiase a sɛnia yɛnim no that day na me yɛbɛkye saafoyi a yɛbɛhu sɛ wo yɛ saa de bi yɛde wakɔ ayaresa bia bi ɛhɔ no wɔ fiase ne yɛde entetiye ene enkyerɛkyerɛ doctor for psychiatric for psychology for ni asofo sɛnea yɛayɛ bi dada no wɔn de kyerɛkyerɛ ne ntetea ama wɔn tumi ayi wɔn afiri saa suban enti yɛdeɛ yɛni biribi biara sɛsi yɛbɛtumi agyina so aka sɛ mampanyini sɛ wɔnyɛ na sikasɛm a wɔka no a ebinom ɛka no sɛbio bɛyɛ de paa bɛyɛ nwanwa sɛ mampanyini bɛtumi sɛ yɛansan saa adeɛ wei a obi emma ye sika na ye kɔgye no sɛbi o ɛyɛ bosia na ye kɔbɔ a wɔn de basi ho emma ye tua ɛnya ade wɔn de kyɛ yɛ enti sɛ wɔn bi sɛ mo ansesam musuban na mo anyɛ saa de bɔne yɛ a mo mpa me mmɔ mo bosia ɛna deɛ baabi ɛbɔ bosia dɔɔso no ebetumi akɔ Russia wɔn na wɔn ti aseɛ sɛ wɔn mmamu saa de wɔn mpene so yɛkɔ hɔ abosia no yɛbɛɛdɛn yɛbɛnya bi yɛbɛtumi akɔ China wɔn nso pene so sɛ wɔn nso saa de wei wɔn nyɛ bi wɔ hɔ enti ɛhɔ yɛbɛtumi akɔgye bi ɛnyɛ IMF anaasɛ America nko a ɛne yɛbɔ bosia firi ma ɛyɛ yie nti wɔn ntumi mfa saa de ɛnka nkyerɛ yɛ sɛ yɛyɛ nsesa ade a yɛnim sɛ yɛyɛ a ɛmmoa yɛn na wɔn ka sɛ yɛnyɛ saa deɛ no wokɔgye sika no wie na watɔn sɛnea wositi a ɛdeɛ bɛmfa soɔ ɛna wobɛnya afiri saa deɛ no ɛne yɛbɛtena yɛhia mu na yɛde yɛhia na yɛayɛ adeɛ ho Ghanafoɔ adeɛ a yɛmpɛ ne nhyɛsoɔ ɛno nti na yɛgye independence political independence yɛhwehwɛ cultural independence yɛhwehwɛ economic independence enti so bi de saa de osa abɛhye yɛ kɔn so a na kyerɛ sɛ ɛneɛ na wɔtwe yɛ akɔ akyiri nti menyi ni sɛ mampanyini wɔsusu nneɛma a saa de wei wɔde bɛka no yɛmpene nso so ma Ghanafoɔ mpene so ma ɔmfa ɛnyɛ dɛn ɛnka ho koraa nti na fada Roman asɔfo nyinaa ka kyerɛ MPP aban ne mampani Akufo-Addo sɛ wansan a 2024 elections asɔfo mo kan sɛ mo se yɛbɛ punish NPP sana mo ka de kosi yɛ me patrol yɛn twere bibi asa yɛn ka bibi asa yɛn ka na so bi akɔka bi ana yɛ ebi ankorankoro bi na sɛ Ghana bishopfoɔ yɛ ka sɛ yɛbɛ punish aban ana sɛ sei me patrol me na me da wo mu nyina ano yɛn twere bibi asa na mo ɛda di sɛ nipa ha mu nkyekyɛmu bɛ sɛ du wɔtwe wɔn sɛ yɛ mpɛ saa deɛ na parliament nso so aka sɛ yɛn nso yɛ mpɛ saa deɛ na sɛbi o sɛ ankorankoro bi anaa ne ɔda yɛ nyinaa no yɛ sɛ mampanyini ka sɛ okay man no sɛ ya mo nyinaa mo sɛ mo mpɛ saa deɛ nanso me yɛ mampanyini me sɛ me taa ɛhɔ na bi a
ɛde nipa ɛbɛka se bi a ɛhɔ na de kokrom ne bɛba no ho papa na mmom yɛyɛ ntwere anaasɛ yɛnka nkyerɛ obiara sɛ wɔnyɛ saa de wei anaasɛ sei anaasɛ ɛfa abatoɔ mu a yɛnkɔ hɔ na mmom nipa no ɔmo ɛto ɔmo aba a ɛna ɔmbɛhu sɛneɛ ɔmbɛyɛ dɛn ɔmbɛto akɔ nti akyinyɛ biara ni ho sɛ ɔmo sesa ne nipa dodoɔ no ata a ɛdu sɛ ɔmo to aba a ɛbɛda adi saa dodoɔ naa so bɛpa ne hye wɔ mu yo papa meyɛ na wase paa na wadagyeɛ awia yi na yɛgu so a yɛdi nkɔmmɔ yi ɛdu baabi na yɛbɛsa so ahia wo bio a wada ama yɛbɛbɔ pono mu nyankopɔn nkyerɛ wo awia yi nti wei ɛyɛ Reverend Father Matthew Akwasi Jamfi Ghana Roman asɔfoɔ nyinaa ɛku kɛseɛ wɔno ɛne yɛ titireni ɛda ano Aya free gay and lesbian and some who na concern for fumu. Dom kuma ya womra sabdo fiena a did to just say wa maya young hunu aya pa hokra young hunu ya sinimu. Na young hunu ya nimni ya chiba be a Ghana ya crofan sikasemu. Na so sikajutri dear 68.5 million Ghana cedis ye timi he says he cannot say. Yet a quack or top asko at the amount quadamo machiano. A one machine, one more general, one man tiasia, or can be a show. A quack was a Ghana ye what tam. Now so quiet buffer shua. Yet this can be juma. Now what a memo for a more minor one casa watayano. Sa quine in young and I'm soon tea and only ya one more honeymoon. Sir, I say ya show my Ghana is young woman some swa. Doctor was say ya educhum what I know no. And Shamoma papa to me akoso. Na ya wano crop prote ya 68.5 million Ghana cedis no sa paskono mkoto no e fa so na enroda wo mrashe de fie na sansem we nyina da ekopie ye wa bra doctor was say ya wodutwum kopie mu wo mrashe de fie na mrashe de fo ne bibisa bisa na sam de fa pasko a wo kokoto ye 2020-2021 wase so ya e mofra no choro ye ho pass questions no ana nam so ma sansem we nyina da dom kuma no wo mo ade atudwa na ebra yewura was say ya wodutwum wo ko mrashe de fie na wo kire mu de fa sikasem ho no mo ye tie sane ye wo kan ye ba ye bedi nkomode afa ho. Mr. Speaker, the Ministry of Education has part of the government policy to improve access, equity and quality of education across the country, introduce the provision of materials to public senior high schools across the country under the free senior high school program to guide students in their learning and preparation towards the West African Examination Council's examination. The ministry employed the single source method in procuring the 568,755 past question papers for the senior high school students who wrote the West African Senior School Certificate exams in 2020. The method employed was informed by the recommendations from the Ghana Education Service and the West African Examination Council. Mrs. Akiola Publications Company Limited and Kingdom Food Stationery Limited were recommended by the GES and the West African Examination Council. Thank you, Mr. Speaker. Listening to dear Doctor was say ya waduchu was so for sure may young woman so so the two jar I will must your feed for past questions ha one koto ya de my more for one much was seen so no now ya call man so ya executive director at the Educate Africa Institute you are William Bodi akwakodi enkomo open you kasa mai you are William ya mo ha so paso nie minia ba mejoso na wapomu ye minia ba ene yesenra asedan Kenyame ayora pasko won sansam yi a sese ya no so gentre ha wo ma Ghana mo 68.5 million Ghana cedis ye de akoto pass questions se nkoda ansua asem ya hyase a wote ye no America mi sansana makoma sem so ankasa wo ho ye wo sem o yam hye wo kwan bi so sase ya nya ye ho tam ne ye hunu de yemfanya na aminchia woni wati ani ahwefo ye de ye ti no anye ye at the front this time but at the front am ye hu dwiri ye 2020-2021 Koliko as the that was the time ade no esi ye na no kura no ye twere aka say de asoe no ye no ade a abofo no na enso ani
na ensa enkyerɛ good leaders because that was the time na ye implemented new curriculum miniaba as we speak 1st September 2019 ye started say implementing the curriculum adekye any addition one kadi ye mfa bi nkoye. This is the time I say at the time for starting ICT from kindergarten. But see a more blessed kind the number of computer labs well furnished with computers, contemporary one in Ghana. Why are any overcome we across the country? Now say you was challenges when now ye can say you homophobia according to a record research published in year 25th May 2022 over 5,403 schools under trees. Now say we now the 68.5 million a photocopy of past questions. Now say ye clado say ye o money. Na weno na mu hunu sanka asua ne betimi afa kwan afoforo bi so na wanfa na sasai sika no mom na ehunahunamo. Miniaba the again said it is not the responsibility of Ministry of Education and Ghana Education Service to provide past questions for candidates. A candidate no said yes or no be the past question, but a Ministry of Education and a Ghana Education Service GS as educational policy implementers. Some be provided teaching and learning materials. Security also one never supported extracurricular activities to schools. No be some provided. Ye ka say abaye no ede a schools capitation grant close to 7 terms. Says scanning code. These are the responsibilities of the ministry and the service. But Oma yes hadi. Na abia enye masediye na moka and breaking the year amount down. Shebaku omo se cost o my Ghana. Na mi bisha district ben yeni education office ho. Na your education office Ghana ha district bi mu a. Eti that district no money printed. And she said on beto me photocopy on be use that photocopy machines no move no. Na ye patch say that we are cost this amount. Ye Ghana for ma bia ye border no mo kwa e from no omu diti. Areho ko senior high school. Na wo ko Africa. Oba Asujaman minia ye decide ye et na oman mu na baba ye news na yaka na abaya sesa na fofraba na we tie ne nsa benkum no we ate ne nsa nifa emwaye yo na sa contract what is ban watwam another so ho ye adwuma minia it is not clear to us ban na twam it is not clear to us say aban no atwam ejisa sia no aye kwaye nimu no adie na ye hwa nimu sanka aban na betumi aye sanse wo man no ankasa no ngomasua no aye atopo okwan bi so share our education system nankasa no say ni diverted like deviated what we are running now no exam centric system. We don't have proper education system in Ghana now. We are running exam-centric system. Elutina, every year no, emofane control so ya. Yes, ko be afa so mo no metin atwa. Ni dey na o mo so e dey twa pradia. Ama ya no ne yare. E oni pardon mu. Hwe ye ko ni say ya emoaye. You. The fact say emophobia trust no one any beast doesn't determine the success of the nation or those emofrano. Mo Ayera William, I help you, my fancy, Yabada Sway. You are mesum that
I was sharing another thing. William Boadi, Executive Director at the Educate Africa Institute. 21st clinic in year one, where your sciatica expert, Papa, ya say a father saw what was seen to the action what ya about number mu na education and mutimi or do John baby and ye. What an answer child, Sabaya Basharano, Nano Swakwa Bio, Wabiso and Mawajina one more cha. Sabayo between nine no nano so akwa asem foforo sciatica yade ebo won kaya wan hwe adache ade asembeba aniti ko 21st na won mon show wo mo de fidie on waso begina wo so de wasa wo mo massage wo be massage ewie a wo de bibidro krochen ade aka wa ma ho to ya branches ne do so 15 branches ne akiri wo kokoma se wo hwan overseas junction ye ban Alpha Radio wo bo asen so won mo cancel quarters and Krandome market sunyane and Kranza Tachiman any branches in Kaye for 0540 311 0540311311 aya 3 herbal santana ye comfort yamao womundu pa womode abano ye 3 core capsules kokoma setedro ye so nya bi ebeboa ebeto kokko no wase ayam tim na afa so crisis yade nso adwane de afiri ho wompewe na apade internase makoko eniwani se preferate wonya 3 core capsules na watumi anonom bi wokomia ya wodo ye to nura won sabeka bi frey 0546 107 05 46 107 107 ayamizo and 5G or send your word and wire no ayano wa uhuro ne awasa no akabom enti wunya mizo kakra na 5G kakra na wono mu a ebeboa wo be mu apomden no akoyie sanse ebre we no wa wontumi hunu sa ewuhuro wom ana sa wowom wo no ne nyina no atimi adi afra enti se ehyew no yese ba na wanyamizo na wanonom and asa wo ya adwuma na wo bra wo hia 5G drink na no so wa body agubo ekoba no sa no ababia wudi amawo yenkopa ndodo mu ntu 0246 270221 0246 270221 ayatabeta clinic wo kwada bia wo hwe prostate ade ne diabetes wase fa wo de yakotitiri mu amama ahoda no wo behwe ne free ade amamo wo bra wanyem kapre bampo wo ba wodan so so ahye kakra e wo ho wo prostate no ebusua fa kwai wo liver na ho aka kidney ana simple infections bi no wakwa akwate wo pa wo nya bi osisi ye oja ayatabeta clinic ye ncha na wo se wo ba wate ye wo Medina Firestone Food Bridge and crying komasi wo so full alignment and afita kwatakrade sunyane 0202 347 0202 347 647 ye jina wesu ye tonkra ebesaba 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nurse na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akitiapa.
Abusuan yesamo makwaba biuba Sompa television ye prem to breka so yento ansem no so mfama mona yemfama konsem fufrum emrase geni owo emrase ge fima desia ewo lembela baton peso so onobo Emmanuel ama kofibu ono akro no a ena edom kuma ewo Ghana emrase ge fim no ye penimpa be de yekira woda wunuma no so my Ghana bra ye bre ene anim guase bebrebe wonyi twi nya doa emfirim ye Ghana fo gina e ka onemum omo bomu captains band pa ECG for womo ka ho ena Ghana kese anim guase bebre so obi ebia okuta dwetire bi no aba ba bia adwuma wo mayimo na wahye bibia se kakra no enkane de preso oyeso kwakobo ebusa wansem a obi anka bibi papa bia emfa enche nto fi se ba bia oman no aba bedro sese no ebra so se ECG for womo etoto womo ntutu ye na anim guase ne de eya adoso dodo. ECG is the weakest link in the value chain. It's the biggest headache in the energy sector, and it's a fact. If you recall, what causes doomsday is not always one thing. It could be generational shortfall, the issue of fuel, and financial challenges in getting some of these things done. So it's always all these factors coming together to create doomsday. Today as we speak, and I'm happy the MB is on. Today as we speak, the reason we don't have a generational shortfall and say that we don't have doomsday in terms of generational shortfall is that the MD of ECG rushes to buy heavy fuel oil for AXA today. The only reason why AXA is on. Abzafo nti we honorable Emmanuel Amakofibu ani etene nken we mrasebe gani owo mrasebe gefima desia ewo elembela bato empesua eso yento akase no so mfama mom so don for ya dom na akechema da buje moje de mafusa na ni antiate nkabone bia ne se enompetutua no mpesu na wede eteta wede so don for ya dom echina eyo my Ghana ye birthday na kese Ghana yewo ama Ghana kwa me nkroma Ghana menu mienu Ghana beto asase iso no echina yafo fida soronko ye bodwa kese chese ye tonse frɛ wiase emomo eba beta akiri afi dwumadie kase no ebekoso opo mantam kro kese kofodua mu na ye kɔ Eastern region na ye regional minister honomo ye raset kwame ye champo akwakodin nkomo ye busa se mantam na ye ready host to Ghana nyina odonfo ye adom a echina na ona boti enka wiei ye mo ha emo akwaba yo ja Mujemuso na muti saying Eradi adom ye ho ye pa na wo so oh na me edini ye ye de eradi ase abria promoti ye gusua ye wo ye ahomboa na ye wo atwenye mu na oman mu nyina no eye ye fita eye efa ye shefa ye fa hodi ho no ye fi ne ye nya inchi eduesian so ye nya me pa China and the Dano pepe Ghana Tiberian so Ghana Mampeni and now the Danko Kufuado. Meaning Penny say a fee a fana ye besham ye mesh fano war a year of prayer mantamka. Yan so a year who said yes a fano a prayer mantam I say a boama or man for a prayer mantam so. Yehunu sena Ghana mesunsum tie sena Ghana menhira tie aden fie die sianso ni Ghana nya ne fa ahodie company na do danko akufuado na oba ye na ode eye afofida no adane aprobo de kosha sifri eye amantifin tamale de besimba eye Yamama opimso asase so ti kokoso na se tu asase so ya santimam ye wo baba yara go pramaso fi ho ne de ko ye fantimamu finfin mantam frase ko she efanu ewo ye fra mantam mu ti epuye so edru ye so a ye eni kanse mai na yesomtwe yasotwe di ampon senda nanom nsem nhyira nano so yekoye nyenum nkramofo asore osre se nyame omie kwan mu
na sɛbi ɛsɔn sɛbi na musuo bi wɔ kwan baabi mu a awurade mpopama yɛn na ɛnyɛ awurisi da a ɛbɛkɔ so ayɛ nkaeɛ dom a ɛbɛwɔ hɔ daadaa na obi biara ɔbɛba aba ɛfa no biara no ɔbɛhyɛ fa no bia ɔnsan fa ne ho nkɔ wɔn ahosan so yɛsrɛ sɛ ɔmanfoɔ so a wɔn mantam yi mu soso ɛnya so mfasoɔ adwadie ahogyabeɛfoɔ obiara odi dwa ɛde ɛbɛma apueɛ mantam soso edin no apagya kakra wɔn mu nkyɛn de no apueɛ mantam no bɛte apueɛ mantam nka yɛ kuropɔn kɔfɔridua mu a yɛbɛdi saa adwuma yi abɛma yɛn nso so yɛn hemfo a du baako a ɛyɛ amanhene a ɛwɔ yɛn mantam yi mu yi obi abɛhu wɔn bɔbrɛ ɛbɛboa ama ɔmanfoɔ so ahu ɔmanfoɔ wɔ mantam yi mu na yɛdeɛ yɛn nika sɛm ne sɛ Ghana fa ahodie no Ghana mma yɛnanam mmarima nsia a yɛabɔ wɔn din daadaa bɔ wɔn din no ɛyɛ mampanyin kane a ɔtena Ghana bɛnya so ɛyɛ ɔsagyefo Okunini Kwame Nkrumah ɛyɛ ɔmanpanyin dadaa ɛyɛ Edward Akufo-Addo ɛyɛ ɔpanyin a ɔbɛyɛ mmarahyɛbadwani a ɔno soso na saa bere no ɔwɔ mmarahyɛbadwam ɛyɛ ɔpanyin William Ofori-Atta ɛne ɔpanyin Akoagye ɛne ɔpanyin Obekyebi Lamte na no korakora no ɛyɛ Okunini ɔpanyin Joseph Boakye Dankwa saa mpanimfoɔ yi a mabobɔ di emu ɛnan ne firi apueɛ mantam nti apueɛ mantamfoɔ megye sɛ mampanin ɛne ne mpanin kɔ gyina na wɔbu ayɛ no apueɛ mantam a wɔde saa ɛfɛn aba a wɔbɛhyɛ no mpanin wayɛ adeɛ no ɔsɛ fatase ɛbɔ n'aba so no na apueɛ mantamfoɔ so yɛda n'ase na yɛn nso so yɛbɛyere yɛn ho asom ahyɛ ɛfa no ama ɔman no nyinaa so ani agye ɔdabo wɔ mu ne sɛ ani kasa na wɔ mu a menka bakɔsɛm baako nkyerɛ da a yɛnya yɛfa ahodie no mfie 29 nie no ɛda no ɛsii wɔ kuada ɛfa a yɛhyɛ no afei so aba apueɛ mantam no ɛno so ɛsi wɔ kuada sɛ wɔ sɛ ka biribi kyerɛ wo sɛ wohunu sɛ ɛna yɛ president so yɛ president so yɛ kwaku woyɛ wagye masɛm no afa na menhyerɛ wo wɔhunu masɛm no ɛnti na yɛ sɛ abɛpie ne die mɔ ho deɛ mede si akyire ne sɛ sɛ owia ɛpie firi apueyɛ deɛ a na sɛ yɛhyɛ ɔman mu no nyinaa ɛfa deɛ a na Ghana nyame hyɛ yɛbɔ bi sɛ nhyira a ɔde fa apueɛ mantam so apue no ɛpie ma ɔman no kɔ soɔ ne ɔman no yiedie nti wɔm sɛ ewiase nyinaa yɛ dendeɛ nanso yɛdeɛ gyidie ne yɛnte aseɛ ne sɛ saa animonyam a nyame de afiri apueɛ aba yi a ɔpɛne ɛyɛ nhyira wate amen na honorable ɛbɛkɔ so wɔ hefa paa ɛyɛ old Kofodua stadium na yɛnim no anaasɛ ɛbɛkɔ so wɔ baabi foforɔ because bebree na ebusabusa saa deɛ ne sɛ na ɛbɛkɔ so wɔ he ɛbɛkɔ so wɔ he yɛabɔ prama ne yɛdi so agorɔ Kofodua mmɔnten so a obiara anim no a wato din no ɛnɛ yi no the National Youth Authority asɔeɛ ɛhyɛ Ministry of Youth and Sports wɔn mu na wɔkari wɔn sika na ɔde abɛsiesie no fɛfɛɛfɛ amanadane the newly constructed and inaugurated commissioned amaka brofo bebree Kofodua Youth Resource Center nti ɛbɛbɔ edwa kɛseɛ no ɛwɔ Kofodua Youth Resource Center deɛ onim kane no ano ɛna yɛdane ani ama yɛ ya soronko ɛmo no hyɛm ɛyɛ akɔnɔ yɛnim sɛ ɛbɛhwɛ adeɛfoɔ so agye atom obi biara ɔman ba biara ɔwɔ mbere
say obedwa bonus bia no so kwan da ho ma no na ochina so ye be hwɛ mu nyina na mo ni genim sɛ mo be fa no kre ma o man fo so entimi ama no omatima hwebi wonu mo abo mo ni akɔnma no kre it is say ne kwan so ano no kre Honorable Wie yeda wase pa ne nkɔmɔ a woni edi ne nkyekirema a wode amaye enim sɛ kra na me ka sɛ nyame nhyira mo fi sɛ enne de ubo no nkasa abre ka me be karin niama de akɔ nananom na so na ya pede ubo fo no makɔbɔ nchanchan abo konkon abo gongon no kre enso wadaroma ene obi a wo hwe ne tv bia atemene no kre nyame nhyira mo no ntere mo hye so mpafo amen no ehu twa amen danso amen honorable nyamenka o yani on mo ntra me pese masem no be ware nyesa da mate honorable mate so obi ka wachiro se eye mesma ta o ware mi nhyira honorable yeda se pa yeda se honorable set call me a champon ena yedena akwakudi enkomono ono na ye Eastern Regional Minister omo ena afi independence ayenya ne kese nyina no omoje ede esi omo na aso yede asadana ma Dr. Bay awota no so apachapa new site honom nyame ya domo a awusua kwana kwa hwe wapomdin mo wate apomde de ho hia anyasa wochena for fide wontumi ni ema ho ento wose fiber de yade osahania sabi wetwere yade koko menstrual disorder syphilis ne yade ho in heart nyina or share hepatitis, gonorrhea, a low sperm count. Then you know Dr. Ben Sanwo Juma, sickle cell ya deal with to us 0243 345 Cloud internet and so I can be near soon. Wi-Fi and our pay. And now CCTV camera may install me and from our digital security locks. Web hosting, Ninata cloud internet. Yebabwa top high. Yada love FMD in Shenimu 0202 699 110 0202 699 110. Ozafo ye gira we so na wie nsemo ebobo no de be somo ne de mo senior sorry ama sompa nkoma asum ato asokuku na chinchin fidie de ma yen ya grace ne akoso asum abuzinum na taye chi wo Sompa FM ne Sompa TV newsroom yesemo for penny ene ye rasante ye bo Benedict yeso so a ye be somo awie na ya bo amali bia boga mene akosia ejewa kwade boatin